Leviticus ti adionunum. Na Awurade kasa kyerɛ Moses Sinai bepɔ so sɛ, kasa kyerɛ Israelfo na ka kyerɛ wɔn sɛ, sɛ muduru asase a mede me rema mo no so a, asase no home ne home afe ɛma Awurade. Mfie 6 na duawafuo mu adeɛ. Na mfie 6 no, pempane wo bituro mu nnua ho na boa emu nɔbae ano. Na afe a ɛtɔ so 7 no nyɛ ahomegye home ma asase no. Ɛnyɛ home ma Awurade. Nnua wafuo mu adeɛ. Na mpempane wo bituro mu nnua ho. Wontwa kae a efifire no ntwa. Na wo bi homa a wampempane no so. Esa no entete. Ɛnyɛ ahomegye afe ma asase no. Na asase no home mu adeɛ nya mu deɛ. Na muni wone wakoa ne wafena ne wo pani ne wo hɔho a wabɛtena wo nkyɛn. Ne wafieboa ne mmoa a wɔwɔ wasase no so. Na ɛso nɔbae no nyinaa nyɛ wɔn aduane. Na kan home mfie 7. Mfie 7 ahodoɔ 7 fa. Na home mfie 7 no mu na nyɛ aduanan nkron. Na bosome a ɛtɔ so 7 no da ɛtɔ so 10 no. Ma ɔnhyɛne totorobɛnto ntwam. Mpata da no mu na moma ɔnhyɛne totorobɛnto ntwam mo asase nyinaa soɔ. Na monya afe a ɛtɔ so 20 no afe kronkron. Na mompae ahofadie asase no so. Ma ɛsotifoɔ nyinaa. Ɛnyɛ mo ahosɛpɛ afahyɛ. Na mo mu biara nsane nkɔ mo agyapadeɛ mu. Na obiara nsane nkɔ n'abusua mu. Ahosɛpɛ afahyɛ na saa afe a ɛtɔ so 20 no nyɛ ma mo. Munua deɛ na muntwa ne ntwaka yi a efifiriye. Na montete mo bobe homa a wampempane ho no so aba. Na ɛyɛ ahosɛpɛ afahyɛ afe. Ɛnyɛ kronkron ma mo. Muni mfo mu nɔbae a ɛba afe no mu wo. Ahosɛpɛ afahyɛ afe yi mu no, mo mu biara nsane nkɔ mo agyapadeɛ mu. Na sɛ wotɔn biribi ma wo yɔnko, anaasɛ wotɔ wo yɔnko nsɛm biribi a, mo mu bi inni ne nua mim. Sɛdeɛ ahosɛpɛ afahyɛ afe no akyiri mfirinhyia ano teɛ na tɔ wo yɔnko nkyɛn adeɛ. Sɛdeɛ nɔbae mfirinhyia ano teɛ na ɔntɔn ma wo. Mfie no dɔɔso a, to ne boɔ so. Na mfie no so a, te ne boɔ so. Ɛfiri sɛ afe nɔbae na wɔtɔn ma wo. Na mu biara inni ne yɔnko amim. Na suro wo Nyankopɔn, na me ne Awurade mo Nyankopɔn. Na monyɔ m'ahyɛdeɛ, na muni m'atemmudeɛ so nyɔ. Na montena asase no so dwoodwoo. Na asase no bɛba n'aduane, na moadi amen, na moatena so dwoodwoo. Na sɛ moka sɛ, ɛdeɛn na yɛbɛdi afe a ɛtɔ so 7 no mu? Hwɛ, yɛnnua na yɛntwa yɛn nnɔbae a, ɛneɛ, mɛhyɛ me nhyira mama mo afe a ɛtɔ so 6 no mu. Na aba mfie 3 aduane. Na mudua aduane afe a ɛtɔ so 8 no mu a, mubedi nɔbae dada no akosi afe a ɛtɔ so 9 no mu. Mubedi aduane dada no akosi sɛ ne nɔbae bɛba. Na ɔntɔn asase no korakora, ɛfiri sɛ asase no yɛ me dea, na moyɛ me nkyɛn ahɔhoɔ ne atubrafoɔ. Na asase a mudi so nyinaa, moma asase no gye ho kwan. Sɛ ehia wo nua na ɔtɔn n'adeɛ bi a, ɛnea ne gyefo a wɔyɛ obusuani a wɔbɛn no mmra mmɛgye deɛ ne nua tɔneeɛ no. Na sɛ obi ni gyefoɔ na ne nsa aso na wɔanya deɛ ɛso gye a, ɛneɛ wɔmu mfie a ɔtɔneeɛ no ano na ɔnhyɛ deɛ ɛboro soɔ no anan mu mma deɛ ɔtɔn maa no no, na ɔnsane mmra n'adeɛ ho. Na sɛ ne nsa anso deɛ ɛso ananmuhyɛ no so a, ɛneɛ adeɛ a wɔtɔneeɛ no ntena deɛ ɔtɔeɛ no nsɛm kosi ahosɛpɛ afahyɛ afe no. Na ɛfiri ahosɛpɛ afahyɛ afe no mu no, ɔnsane mmra n'adeɛ ho. Na sɛ obi tɔn efie a wɔtena mu wɔ kuro a ɔfasuo wɔ ho mu a, ɔma ne gye ho kwan kosi sɛ ne tɔn afe no duru soɔ. Nna yi na ɔwɔ ne gye ho kwan. Na sɛ wɔanye ma afe mu wie duru a, ɛneɛ efie a ɛwɔ kuro a ɔfasuo wɔ ho mu no nyɛ deɛ ɔtɔɔeɛ no dea korakora. Na wɔn toatoasoɔ nyinaa mu. Ɔde n'adeɛ no ntumi mmɛgye bio ahosɛpɛ afahyɛ afe no mu. Na adan a ɛwowɔ nkuro a ɔfasuo ni ho aseɛ no deɛ, wɔn mu nka asase no so mfuo ho. Ɔma ne gye ho kwan.
na ɔmɛgye na ahosepa afahyɛ afe no mu. Na Lewifo nkuro a ɛyɛ nkuro a wodi so no mu afie die. Lewifo wɔ ne gye ho kwan daa. Na sɛ Lewifo mu bi anyi ne fie a watɔn a ɛwɔ kuro a wodi so mu a, ahosepa afahyɛ afe no mu no, ɔmfa n'adeɛ. Efiri sɛ Lewifo nkuro mu afie ne wɔn adeɛ a wodi so Israelfo mu. Na wɔn nkuro ho fitisase deɛ wɔn tɔn, na ɛyɛ wɔn adeɛ a wodi so daa. Na sɛ ehia wo nua na ɔpa aba a, sɔre mu na ɔntena wo nkyɛn sɛ ɔhɔhoɔ ne otudanfoɔ. Enyi ne hɔ mfɛntom mu, na enhuri ne ka a wɔde woɔ no. Na suro wo Nyankopɔn, na wo nua nya wo nkyɛn nkwa. Mfa wo sika ma no nye ɛho mfɛntom mu, na enhuri wɔ duane a woma no no. Me ne Awurade mo Nyankopɔn a meyii mu firi Misraim asase so sɛ medike na asase merema mo na mayɛ mo Nyankopɔn. Na sɛ ehia wo nua a ɔwɔ wo nkyɛn na ɔtɔn no ma wo a, nyi no nya, na mmom ɔntena wo nkyɛn sɛ ɔpaani ne otudanfoɔ. Ɔnsom wo nkosi ahosɛpɛ afahyɛ afe no so. Ɛno na ɔmfiri wo nkyɛn, ɔno ne ne mma nyinaa, na ɔnsane nkɔ n'abusua mu ne n'agyanom adeɛ a odi soɔ no ho. Na ɔyɛ me nko a meyii wɔn firi Misraim asase soɔ. Ɔntɔn wɔn nkoatɔn, mfa nyɛ deɛ nhyɛ no so. Na suro wo Nyankopɔn, na wakoa ne wafena a wobenya no, amanaman a ogugu mo ho no, wɔn mu na tɔ akoa ne afenaa. Na ahɔhoɔ a wɔtu abɛtena mo nkyɛn no ma no nso, montɔ wɔn mu bi ne wɔn abusuafoɔ a ɔne mo te a wawo wɔn mo asase so no bi, na ɔnyɛ mo agyapadeɛ. Na mogya wɔn ama mo ma wɔ mo akyi ayɛ wɔn awunyadeɛ ne adeɛ a wodi so daa, na wɔn nso mo nkoasom. Na mo mu nuanom Israelfoɔ deɛ, obiara mfa nyadie nhyɛ ne nua so. Na sɛ wo nkyɛn hɔhoɔ anaa otubrafoɔ bi nsɛm wɔ biribi, na ehia wo nua a ɔne no wɔ hɔ, na ɔtɔn no ma ɔhɔhoɔ a wɔtu abɛtena wo nkyɛn anaa ɔhɔhoɔ no abusua mu nipa bi a, ɛneɛ ne tɔn akyiri no, ɔma ne gye ho kwan. Nyi nuanom mu baako nye no, anaasɛ n'agya nua anaa n'agya nua ba nye no, anaasɛ n'abusua mu bogya bi nye no, anaasɛ ne nsɛm wɔ biribi a ɔnye ne ho. Na ɔne deɛ ɔtɔɔ no no mu nkontam firi afe a ɔtɔn no maa no so nkosi ahosɛpɛ afahyɛ afe no so. Na ne tiradeɛ nyɛ sɛdeɛ mfie no dodoɔ teɛ. Ɔne no asetena nyɛ sɛ ɔpaani na. Sɛ mfie no da so dɔɔso a, ne tiri sika no mu gyeɛ adeɛ a ɔbɛdane ama no no nɔɔso saa ara. Na sɛ aka mfie kakra bi na aduru ahosɛpɛ afahyɛ afe no so a, ɔmuma no, ne mfie no ano pɛ na ɔnane ne gyeɛ adeɛ ma no. Ɔne no asetena nyɛ sɛ ɔpaani tie afe. Ɔmfa nyɛ deɛ nhyɛ no so wɔ w'anim. Na sɛ wɔamfa yeinom so anye no a, ɛneɛ ahosɛpɛ afahyɛ afe no mu, ɔmfa ne ho nkɔdi. Ɔno ne ne mma nyinaa. Na me na Israelfoɔ yɛ me nkoa. Me nkoa meyii wɔn firi Misraim asase soɔ ne wɔn. Me ne Awurade mo Nyankopɔn.